Premtobre Kasee na ocean media de afia amankwa tamaklo ye toso akọ Kintampo na adehye wo ewo bunu ismantom ne mu se na de agya wo mu kra wo bibie mu ne titru ene wo mo kwan wo mo aka 52006 bepim sabri yenye kwan ne ma wo mo se de wo mo hwehwe Adom Kasee ankasa kọ ho hwehwe ye toso efi afimpinu ene nsia Mafo a wonom ete Kintampo enya de ese wahunu ensesaye bia wonom ekrum honom efri bra mampani kofo penso woyi kwantempon ma wonom na fei akwan ahoduo bi a ededa enkuro ne ntam wadi kotare egu so e wa fimpinu ene wotwemu no wonom akwan aka nyina enye adisa akwan bi e wo fanyema ena afimpinu ene eduno Zongo Development Authority for ekogu so ema wonom na resign se wonom akwan enye ntino gata sai wokrom honom nyina emu asi ya ne senti ebribi ensuo beto no ede ehu ene ayemhyehye ene beja manfo so Zidane Paul eye Chemankoma assembly member me da se pi ni wasembisa anamon de matu bebri matron krata akọ MC wana se assembly Ema assembly agin krata na me se nyampanyimfo o mo ka me ho na se me ni committee fo san akwa assembly still the two na mo abra mo se yentwen bepemne yenti yenti hwehwe da e komle lebra so sa abre oye ya na nsu abe wura akọ oye ya na nsu abe wura akọ wa wo hwe kwan kese free Kintampo krum ekọ adimpo nipa o moti hanye nipa ketwa nka kwan we ya nka business na se de adwuma be koso ntemu ano nye bi ni nenso kwan ne nyenti Ujina sawa bananya kachire pragia ura na se yelo ura se okada ura se wo kwa dimpo a wonhwe ma wonka se dimpo onya ka se adi wonhwe ma mfa pon no soso na wotu agyawo no achire ena manfo bi a wonom ewo enkura hudu bi a wa Kintampo mu ene amane boni etwetwe nkomo bebre na ewo mai bia obi wo yare serious kura se na yebesi wo fro okada kura won ma ntemu ha adimpo de wonya ka se adimpo won mada ene ne bakro no benya awu Bia okada wura nso obefa wo no obeka che osegisa dropping ena dropping nso obeka no bia wo a honde ne ntimi mi gina misre aban se yesre na yentemu ha de wo mmoai kwani nyane bia senke pe obo a wo mbo na nka mo dima ya pa ne so amaye kwani de timi po ko tu ba bi pa na mo chero pa wa mbo wa pa ja wo so a se wa lo ko ebi mbo haya Here you back up, brave answer, what you need, the key, the young power.